enkwa ene ahoden eye Kristo Yesu ene de menti anopei ahoden wo ho anopei wasan sori ene ntiti ase senka awurade nhwe wo so a anka o ma de nchew ene nti wasori jaadwendwen no ene adie ni medi awurade ma waduane ni anka o ma de nchew. God is not tired of you. He is not tired of you. He is ever ready to make provisions abundantly and exceedingly to his children. And I don't pay yam fast and famo susu nyankopon e yana dumni ne humo bro na ma de papa bi achen and into that so tiase no pay na e ya dom and into tiase ne nya gidie sesanya tie biara wedding konim. I have said it and I will continue to say it. If you are with us in this train, if you are with us in this vehicle, I'm talking about the Maakye team. If you are with us, far from it for you to fall sick, far from it. God will be your helper because he is in the boat with us. Yeah, sorry, anopano. Yet to friend say, Yura, Kayan, Domboa Yang, Ye Konia by Yenimini womb, Nanswera don't know Nimini what Danimo, and into you would Judea, you will yes soon tea, you will Judas your wadina. Metaphor is exactly 40 minutes after 6. We're live on Hankinkain at 3.3 FM. We are also live on the globe with the help of www.incanfmonline.com. Don't forget, we also live on my TuneIn, Modern Ghana, streaming live on Facebook, similarly on YouTube. Ninaya Hinkain 93.3 FM. Abba, Abba, Shaba, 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 Shaba. And I don't pay so more room for say and Eye October but so many on there to so and song and eye ya woda. A free sub break up him say non tubabo. Ghana this year. Obuoba Ofori Amanfo. Omamwache Edeba Hinkain 93.3 FM. Jimedi Nyamen Kona Midi Minim Penimfo Hojonwa. It's a solid team. Udi Hinkain Kwame Yaboa leading the crew. Ajempa Kofi Mensah Kwame Asante BK and Yakan Bomu Yedi Jimedi de Bremo. Mimidi di onim dada ensuru jaba akopa maka Obuoba Ofori Amanfo. Ye kind credit now to fear no so nti ase a hwe wani di mesi yamanga adwen amedwen abi na ta na wa ata na bi na wa kirem yenso ye ya branka ya sekete ada nti yen sekete na ne ye mre ye gyinam so ye kireben enkwa na nya nipa na de ma na ye wurade na de ma no yesi ye gyinam so ye kireben and someone to take Ghana so de bia da ye de beba na me do futie University Teachers Association Ghana enra ene ye kenkan krata bi om de aba monten so mo kire se aban no ene omo edi agro bi a enye enano na mo ankasa National Labour Commission, any Ministry of Education, any all the stakeholders ya omo ka bi wom as far as education is concerned. Mo frɛ wo mu wie ye sɛ mo mbra me nyina yenko round table ne ho na yenko discussions na asomdwe mra mo omo ma omo bosome you target bani mu a eye fasege na no na omo kyerɛ sɛ eye intransigence the sense you know wo mo air threaten sɛ nyame ya adom e kyerɛ ye fiada it will be on the 8th of it sa ban ne free ne ya kokopim otsena no pa na sa ban no wan pe omo anhwe de ene omo san call back to omo industrial strike I don't want to so no pay bedi mun komo sendra wo dwade ka sie mu oniam amote ase se ye ka se cyber crime a senkrofo efa eye abefo kwan so wia nkrofo ho no ma na obi afro madam oba no o wa asumasi no wa send sika ana se
what the nneɛma bi aba beduru wɔ Tema port or the beduru Takrade port ye pisika say dia kwakwa akoyi a whole lot of things no ene ye pese ye de eto pono so ne nya adage wo ho to nsa de fro panyi ono nso abene ewo eye cyber security emu na watu yemfo kakran ene enkrofo na ma befo kwan so adi bu nkrofo fa so pa se wo hwe nkuntabuo mu a 2019 kwa omo ye bu omo fa so di kosika mu a almost 11 point something million Ghana cedis. It's a whole lot. Cyber crime no sika ko mu 1.05 million Ghana cedis and also so any sika ko mu na just say nyina depict clearly say cyber crime gradually is taking over our internet and also our technology system. Internet pray we will delve deeper, try to unravel the mysteries behind that, and also find a lasting solution to curb it. But memory fee and so say you go registrations in the year and into when you register wo SIM card and you have from today eko kopim a year March 2022 say we be your registration say one register me pa chawo omoso mo be you number no e di afi MTN nhyehyeye so say your Vodafone no be you number di afrim and into free obi a enko me pa chawo ompe ne saa animu ya uni Ghana card nso a ma onsanka Ghana card ni bi because eno any the only requirement a omo use for this registration. And then you better the registration mu nkomo kakra but my mini can fa eye wo mo code no emfa ma eye star 404 hash star 404 hash oboni say we are then you continue to follow the prompt mrantie ne maba wa no amutiri ye mo enya formal education no try and assist someone our family ni mu na mo nyina mo register mo sim no say ne be ya you continue to be the bona fide owner of the SIM card. Now, I don't think you ever sign. I a bit of analysis, kakra. You better in-depth analysis. Now, any ye bisasa a dear bay in the besi. Now, omampany bebo ubiding. Say, mammy, as messy, papa, as messy. Me person koye MMDCE. Now, assembly members bet for ba a day a tiano. We're going to look at factors are contributing to that. Now, a bit much say, Buhayana. The personality candidate na ye boni din no aya na chima to kakra ne ho e bi mo so chese ya na a selfish interest some assembly members say seek a whole lot nti anopai e no so ye ba si hu konwa ne adomu suko na ya hwe se ye bo obi din na se ya anyena ntumu a aya enioma ben e na isisi onim se okọ Cape Coast Metropolis e ho no opani no omobo ni din no something ata yaboni din baako enkrofo na koto aba tia no yaboni din mienu enra kra de omokwa koto no Marigold Asan awoye Central Regional Minister o sheda kra koni nkoto dwanimu bu nkoto dwa assembly members nanimu minister no regional minister Central Regional Minister o sheda bu nkoto dwa assembly members nanimu se mesra mo papa yi monto abama no ogwa man yi die ntimonto abama no assembly members no hwe ma me nanimu din eka kire ne sa bi na ta na wa ta na bi na wa o ma san to aba de tie papa no ne etoso mienu enti ne no ye bedi mu nkomo na ya hwe ekwan ye be fa so na sa de ni nyina ye besi ano ekwan mema remfi se enenso so Ghana PSA achimkwana na wonu mu bremu Dr. Williams Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, His Excellency President of the Republic of Ghana, Commander-in-Chief of the Ghana Armed Forces, and ECOWAS chairperson. Ene oba achimmu na oba bepiemu ewa across so manso asenene ne mpotemu owia obeba achim dan besin akọ ma ofro ho sen suadro achim suadro ene ne mpotemu enti ene achimfo nyina monhwe mo ankasa mo de hye Nana Addo Dankwa Akufo-Addo anim wo ba eye achimmu hanomo. But the question is, achimemu a woba, ye nyane ntie so be commission niema be mienu bi.
wo wia intine no ano no ana mpanin su bubeu senka obribi ene asorobo a anka wokotokro enka soro nanso oba ye mpotem ha no asa ebe no yetumi bu mane yeyi ana pesami nkuminya de ma ye ho fans say ye dehye enti ye dehye no ede amfaso bibiri ene yenya ne ntese oba obe commission across okobie se boys dormitory o masi wa across ro be kobie no ano ofiri ho no mo a oba eye asene manso across nso a asene manso wo mo assembly na wo ho no omampani be kwa commission o commission no wi a wasan besia akoso adura commission ho de no enti na eno ano no ana yenya yesi ye de yatemfo ye de hye na te so no eno ani ana me de question na bibisa no payi ene enti ye nto aso Aba Shaba I don't see the wiem bobro de beto aso na ye di nyame asam kan na share nso say if free Jordan e bani nyina na yesua ne say what is lost would be found ade bi ayira o abrabo mu behunu eni nti ye hyase e Jordan no asua say ade no ayira o abrabo mu behunu na mmom ye nyanduru ho eni nti sa adwen pa ne wo wutirim na wodi tu ana mo bi a koso ana ye na urade beka wo ho e brada no so yesua say ya adwen pa de a ene ye a o kwa oni urade nko bisa urade se won kan wo ho nko ene ndro wukiada ye de to aso say ye bisa urade se won kan ho ne ye nko a ye wogidie se ono na onim enna ene emu nsam kokoduru ba bi na sabrabo nim ye de enam se ye to nsa frɛ ni nti no ye de eti beto ye kon ho san se ye nim se ye wo Kristo idie na ye wade nyina sa wan to nsa frɛ urade na wo kokoduru subon kan ho a ɛhɔ no na betia temu afrɛ no da bi untumi ntutu anoma ho fa mɛkyerɛ panyini saa ene nso ye de bi to aso and in the Bible no fa call 2 Kings chapter 6 2 Kings chapter 6 verse 1 to 7 and a year can kind of drew I mean for you more brain some fan to us so emamo and a papa ni e SND also I a bit of tight kakra ewo baby and into utie me now at some or down and important one e no or say main country ye nyina ese ene awia ewo wiem kakra awia wo wiem kakra efitin eye nonkro bremu kɔ no awia ne beyi ne ti na abɔ nkakra kokopim nondu na afei efiri awia mu hɔ no mo a ɛkɔ no nso no awia ne nhyɛda mmɔdendenden saa awia ne nhyɛda mmɔdendenden saa ɛne nti ya na wahyɛ ne nso ɛde amame sɛ ensuo bɛtɔ no nso na no pɛ wɔ sɛ menka nkyerɛ wɔ sɛ wɔsoro ɛne nti wototo nneɛma no ahwɛ kwan ya bɛfa so a wo bɛtoto ne yi akyem ɔdan ne mpɔtam deɛ ne na no pɛ yi ɛbaayɛ and intimidation ye mie Bible no yam fan ko 2 Kings chapter 6 verse 1 to 7 and no mo kan o eye yankasa mu se ahene nwoma a etoso emienu eti ensia ye kenkan de free eye nyimu baako no akwaduru nyimu enson na mo adi akire no a no mahunu se yakenkan ya de free nyimu baako no e de ababa be duru yanimu pa enti ene ye toaso katere wunia se ne ayira ubehu nia ayira biara ubehu ade bia na kan abrabɔ ho ade bia awurade de bɔ wo firi wo mofra brem ayira me se awurade besan de aba ebetumi aba se ye wo ankasa wani amɔ ho nsɛm ana wo ankasa abrabɔ bia wo bɔye ene ma ade ne yira ye but na no pɛyi ena mo se ye wo Kristo nti awurade asan age atum so de ya de e de bema yen up kenkan Bible no ye di kan dada o say let us go we pray thee unto Jordan and take blah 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 enti se mo afei na mo adwen no se na be ya mo beti ase kakra enti no yesua bibi dia free eye 2 Kings chapter 6 verse 1 e dia kopim 7 story ni tie eye odifo Elisha ene ne ma na ne ma no ba bia no mo te edi nyame adwuma no esan se awurade ba wo mo abrabom no obehira wo mu nti no eduru ba bi na wo so mo tere wo mo ahyem ene nti wo mo ye se wo mo betere wo mo ahyem de wo so mo koku bububu nnua
na ɔmo de ba bɛsi ɛdan enti yakenkan de aduru baabi a wabra ɔmo bɛkɔ no ana ɔsomfoɔ ne baako sɔre yɛ no ɔsi miwura kɔ deɛ yɛbɛkɔ na mmom yɛsrɛw sɛ ka yɛn ho na yɛnkɔ ɛma owura yi gye tu mu sɛ wɔbɛka wɔn ho na wɔn akɔ enti wabra wɔn kɔ a wɔn kokoduru ɛyɛ Jordan ho no bibi esiyɛ yɛnsan ɛntoa so na yɛnkenkan ɛnɛ yɛde verse 4 no ɛna ɛhyɛ aseɛ so he went with them and when they came to Jordan they cut down wood ɔmo bɛduru Jordan ho no ɔmo ba ebibu nnua no na anopa yi deɛ yɛde toa so enie ɔsɛ but as one was felling a beam the axe head fell into the water and he cried and said alas master for it was borrowed ɔsɛ na wabra ɔmo mu baako egusu a wɔn ebubu nnua no ɔbaako akuma ɛgye ne nsɛm ɛtɔ ensu kɛseɛ no emu na ɔteɛ mu sɛ ei mi wura akuma yi me kɔkɔ fam yɛ anɔpa yi ɛdeɛ na agye wo nsɛm ɛdeɛ na afiri wo nsɛm a wote wɔ wakoma mu ɛdeɛ na agye afiri w'abrabɔ ni mu atɔ fam a wote wɔ wakoma mu ebia na yɛ papa bi ɛna wode w'ani to ne so ɔhyɛ wo bɔ so ɔbɛhwɛ wo ɔhyɛ wo bɔ so ɔbɛma wo scholarship ɔhyɛ wo bɔ so ɔbɛware wo ɔhyɛ wo bɔ so ɔde wo bɛtu kwan wote ya yɛsɛ papa no wafim wote ya maame no a nyankopɔn yi ni ba yɛsɛ nka wɔn mɛboa wo no maame no ayare adadam wote ya na wote mu sɛ aw awurade anɔpa yi awurade de ɔboafoɔ foforo bi de ba obi asɛ ɔbɔ so ɔbɛtɔ kaa ma wo the next day wote ya ne yɛsɛ ɔyare wa ho the next day wote ya ne yɛsɛ wabɔ ka ɛne nti wo dwen ho sɛ yie opani a ɔhyɛ me bɔ na wabɔ ka nti ɔbɛyɛ dan atɔ kaa na ma me nea wote yɛ wotea mu yɛ no mi wura anɔpa yi awurade de boafoɔ foforo bi de ba sɛ awurade nyankopɔn ne yɛsi Bible ni mu no wama saa ɔsomfoɔ no anim angu ase adeɛ no ɔmkɔkɔ boro yɛ no listen sɛ yɛka sɛ akuma a ɛnɛ yɛ kyerɛkyerɛ mu de atrɛ wa ɔbɛka sɛ na akuma so deɛ yɛ sɛn but those days no akuma na yɛ adeɛ sombo paa ɛna anu sɛ mete so obi si na pampan ayera wɔ yɛ ho announcement ai na pampan ayera wɔ yɛ ho announcement wote ne saa ɔbɛka sɛ na pampan so deɛ but obi biara na deɛ bɛyera ne som ne bo obiara dwapadeɛ som ne bo na de ntiti aseɛ ma me saa na Bible sɛ saa brɛ no na akuma ɛyɛ ade a ɛsom bo ankasa saa brɛ no memfa akuma mfa ntoto obi ne Bentley ho obi ne Chrysler ho obi ne Bugatti ne hwan obi ne offense and cars ya boba yi a ye nyina ye ni je ho ma me mfa ntoto phone ho ene ye se afre bi iPhone 16 Pro de ya e maba wa di church om ho yi na saa pepepe na sombo eno kra nya ne dia o obi mobile phone obi ni Pro Max ya aba so e bi no se mimia ma me nhwa de o phone so na agye ne nsem atɔ fam agye ne nsem atɔ nsuom ɛne nti wo ahwɛ tebe asa nipa no obɛkom ɛne wɔtea mu sɛ ei me wura adeɛ yi nyame dia o me dia na nka me paniye o baabi a yɛteɛ ne nyɛ ɛna me dia me pɛsɛ nka me bɛsiesie hɔ na me ba bɛyɛ na me bɛbɔ kai na me ba bɛyɛ na me bɛnya amane yi na me ba bɛyɛ na nimguaseɛ yɛ atumi obi ba ne mafa ne sɛ me de ne to me ho so na mahwɛ no ɛne wo bɛwu asɛmi ei me wura menya ne den na Bible say and the man of God said where fell it eto hefa ano pay wabrabo na hefa na ate ahwe ye bisa e wo se wo kasa ontumi nka ntem se wurade nim bibia da bi pains na wona munu na wonim abrabo no oya wo a wona munu na wonim miminim una wonim se wo betumi akyerɛ yɛn ɔyaw korɔ obi ya wo na mu yɛ yare obi ya wo na mu yɛ sikasɛm obi ya wo na mu ɛyɛ awade obi ya wo na mu ɛyɛ adwuma obi ya wo na mu ɛne sɛ awurade anim onyam bɛtɔ ne so ama nipa hunu ne mmɔbɔ
Minimum yawa winamu, but anope I have come to tell you. Say urade amasa kwa no animu enwu ase a. Wo a wutie mi anope urade mo animu enwu ase. Tebia bi a winamu, ade bi a wo ye na agye wonsam. Papa bi a wo ye se wo ye obi na ya adane bone. Urade mo animu enwu ase. Se wo betumi a kire se eya asamasi anase your benten. So wo betumi a kire wo hawo no. Na wo nya urade, o na wonim ne yehia me da bi onim ka kire no ede ba de. Ede be na afiri wonsam atofom. So obetumi abɔ ade kodi ne din. Aka kire urade se urade. Eyam adwuma na agye afiri me nsam. Adwuma yi eno na aba be the source of living, the source of income. Edema the entire household. If you nyina me na me hwɛ wo mo. Adwuma mi yi eno na me di hwɛ fie. Awurade se adwuma gi free me nsam a me den didi. Kaya me tie kira me chinchim stia no. Eye kaya na me di hwɛ mabusua o. Ena awurade kaya agye free me nsam. Anopa se obetumi a kire ohawo ne poten a. Esan se obisa ne se we obisa ne se e de na ato nsuo ni mu no. Ohunu se yakuma na atom. Ena obisa ne se where fell it? Eto he. Na yenti abrante ani mu aye. And he showed him. Anopa kire urade problem no. Me se kire no. Kire ni problem no. Ade no ayira no ka kire urade. Because abrante no showed him where the axe heard fell. Baby akumaniti ni toye no. Wo kire urade. E pato so obenya kukuduro. Na wa kire urade wo hawo. Wa kire no wamane. Wa kire ne saade na ayira wo abrabo ni mu a. Me say it will be found. Obesa hunu ne back. Whatever that is lost in your life, whatever that is lost in this journey of life, if you be able to gather the momentum to face the truth and tell God the exact problem, God is ready to make available remedies to curb them. So won fa nya kasatenten na so obekire urade wo haw no a ne ayira ubehu nyame yadom e kene bese na to aso me sire urade so onka wo ho na dom no so mfa mawo na nya kukuduro kasatenten toponko aduro beje wo so ya trema ohaw no nya hoden nya gidie na ka kire urade se me haw ni nie won so ebia na particular boni bi na etete wo eno ne wo haw agye wonsam etwe akọ wuom ka kire urade se mememe de no ayesei na yimi frim se wo kire urade a urade be yiwa fim enti se sia no abrante na kire ne ba bi humanity ne toye wa kire no obisa ne se hefa ne toye obisa ne se ne haw ne sen ene wo kan ne haw kire no ene wo se o haw ne hefa ne wo ene wo se eto ha nyankopon ya adom e kire yebeto aso enti o kire ne se to ha ne de ne wo yeye nyame ya adom e kire yebeto aso na fe ya wie whatever that is lost would be found. Awurade adom no so mayen onfa ne honhom mutu yen so na onka yen ho adumura onhwe yen so ye de kwa no pai ene ye de bemu ewe Yesu Kristo tinemu